ye banks no do na use a lot of abefo me fan say internet and na say technology no mu di dwuma do no nti no ono so ni beba nipa na nya kwan eye scammer no wanya kwan edi ne victim no dream enti so obusa me sa question we ya answer metime di ama wono no na saafo no being hackers ena yewo administrators anase omo a omo bo ho ban yewo uko school na bia ukosua bibi te se computer science and computer engineering anase ukosua befo ho a ayia yewo adisua bia edrum ne bia ebemu osua ye frɛ no hacking ne sen hacking ne say ubetimi abowura ewiase abefo ntentan no ye wo server hodo ye ka server me fa ne say bibi te say google ye nyina ye use ye koso ebo bibi to so ne ye kohwe ebi a enkyerase ewo mu no ye wo ne server na ye wo nipa ne bi wo ho a omu de omu suban ne say anase ne dwumadi a wodi ne say obowura ade a ye fa no google server nim na wapɛ ekwan bɔne a obefa so de edi bɔne anya nipa bi ho akwa anase nipa bi ho information na wodi edi wo mo bɔne enti se wonya server bi a wonya computer bi a yakuruche nipa ho ade egum bebre let's assume say mama ma a typical example yemfa bibi te say National Identification Authority eye aban adwumakuo agency and also authority a emra ama omo kwan na omaje Ghana for ma nyina ho information dia gu omo computer so enti omo computer no eye service akese mainframes and also computers akese a etimi gi nipa ho akwa nipa ho information gu mo no na obi ti baabi no aye na dwen se ono de obeya ne se obebowura saa system nim na obowura ma wapɛ ebi a wo a woni mi di nkomo yi ho information wapɛ wo information okay na fe wodi abedi udwim na wodi abedi udwim na aha de to so biem se me fa se bia financial institution bi ebi a ono so ne computers a wo use wo na ahombambo a esese o mo bɔ no ekwan da ho obi a ono so nim ekwan a ye fa so ye hacking na ye wura computer evi ekwan da ho kura yitimi fa so kura wura mu no obetimi yakɔ na wa pɛ nimdifo bi a na sorry obi a owo skapa bi a na account wo ho obetimi aya nya nipa na account a transfer sika free mu di akɔba bi foforo yewo ethical hacking and yewo unethical hacking enti unethical hacking ne no omo di bone no ena ethical hackers ne no omo a omo bɔ ho ban omo ne ye from cyber security expert okay yes. na abase ye no a Bank of Ghana de report to yaba betu gye ye birthday kire kwan be mienu bi a ye betima fa so ya sa frostesi ene sa ankrofo wi no no ye betima si omo ho kwan a omo ntimi nye sa omo ne ma no a omo epeso omo ye no o kire kwan be mienu ye betimi afa so esi omo ho kwan aban no wo asodie a eye no ye kwan baako ne kwan baako ne se ye wo aban adwumaku a ye frɛ wo mo Cyber Security Authority omo no ebo enipa ho ban efri se ye hu akwa anase ye hu information ebe kwa bonten de etoso biem ni se omo no esan se aban ma omo tumi nti no omo wo tools and softwares se me kan say ya watiefo no nhyeda ntia na emu no omo wo akade a ema omo kwan ema omo timi etna ye 03 plus 233 ni so meka plus 233 a technical kakra
na emom no omo ATM no do no abeti ase ye gateway a ye de ko ewiase ye de ko join ni ewiase ntenten ni mu no omo ewo tumi a omo timi de ye a police for was a gateway ni so eye aban National Cyber Authority enti so omo no wo eye o madwen so omo ye adwuma wo bia wo krom ha baby bia wo de abefo ntentan anaso wo abefo ntentan ne so say internet ne so no omo betima monitor wo enti wo ye bibia sabi emfa ne kwam a wo ho a omo betima beche wa trezi aba beche wo me de wo ba bibi te se ye te kosu ya ye UC NCA and the control munyina even okasa kura wo kan so omo kasa omo be bag omo betima bag okasa munyina no correct o text message a wo send dey omo betimi a encrypt ni nyina no correct o videos no bibi omo betima ye e na e ba ye nipa ne fam a eye yen a me fan say ye timi fall victim e was akwan we so no the MSR ne say enei phones aba bebre ne smartphones phones aba bebre ne Play Store any App Stores ne ade ahodo but dodo na gateway dodo na o mu use one ye App Stores no sorry Play Stores no na o mu tade spy west ye free bibi spyware ne say spyware ne say e bia wo video bi a ye ofe wo hunum bi a ye ofe sorry e ye wo de quick na ofe so download wo download ye na sa spyware na about device ne so na wa betena so a onya dwuma oda so din na momo hu se wo de wo phone no anasa wo device no a connect wo banga wo ye bank transaction na pick wo credentials ni na de ko nipa kro no ho okay enti esese ye yahwe yie mate ewo applications ahodo a ye download egu ye phone so ahodo ane ye match ye devices a ye de connect ye de ko internet so ekodi dwuma ye timi ebo ye ho me fan say ye boy ho buy free sa na ma no ho a ebe eno so betimi aboa na betimi ka say ye the primary ye betimi aboa ma omu dwumadi a omu die se omu di nipa dodo na adwiri mu no so aba fom yo ye da se papa nwumre ewo school a wo de yakọ nwumre ye da se pa opani kuno che ya moako ene ye koye ene ne kodi nkomo yi okuani bi a wanya mfinsia aduosia enkono ye fe ne Joseph Adan wo ahafo akyerensu a ye ka ho asem no ewo City South mansinim wo ahafo mantam no mu ena wode akoda prosifo se sabi wono ankasa nimfifra wo san ye bra wo ye adwuma na wo na homegiem no ne kakra no akoye kubefuo obi akojamafuo no nyina ade atu agu be sesekes ne sa ye nti wo sra prosifo se omunya adwuma mfamwa no paye sade a wo be sha ne ho akonfa fi se ne nkwa ne fie ne na bonte nyina na no na kire nsua prosifo wo moden ama won saka ye nua ba bi e fe ne se Jennifer Wusu nyano ye o mususu se de akoso no o ni hobi na yentie kwade ne se wode ma yen my adwuma no CCS me pensioner se eno aso na me di edidi na me ya betwa ato aguisi no me ni da so bia bi na furo ko se me ntumi hu se banche kura na bode ko wo so kwa no me ntumi hu se me koso akofa bi kura di me se prosifo afa ban so mo fa mra nto ba bia edana me so menya eni da so bia me sa be ka mafu ana se de mra asie wei eye yewura Joseph Adanyi oro na yetwa ne ko ni kubefu agu a na ni abere amusia yento akase no so mamu ne yemfa mo nkobuno mantem no mayesu nyane abonten so na nanomo atena nkonyomo wo eye odumase traditional councillor awo sunyane West abaton pesua so obuno mantem no mo eno mode krata akwakoma sunyane West Municipal Assembly no se efri na ekọ allocation paper womde ma manfo a womo agigisika wo ho no womo entwa so na omunyan saade ne kura ena se obi de hie frim na ye kwakosi a enkrata asem a woso womo ye ho sika eya na mpempi eye sunyane West Municipal Assembly no mo gigi amanfo agigi wo musika no eno soso na hima enne na no atran konyomo odumase traditional council esre sunyane West Municipal Assembly no se saade no a wono mo eye no wono mo enyae na ya adanse pudu a
ɔtɔso mienu ɛde saa nsɛm ɛtu dwawamra na ɔne yɛnua ɔkyea me nimu a ɔwɔ Sompa 98.9 FM edi nkɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ saa sika no a wɔn ɛgyegyeɛ no ɛho nkontabuo ɛne ho nsɛm yɛ anan hyɛ danto yie bia nti nkosi sɛ ntiaseɛ bɛyɛ adwuma no wɔn ɛhwɛ sɛ Sunyana West Municipal Assembly no wɔn ɛbɛgyae saa nneɛma no nyinaa yɛto yɛn nsa frɛ MCE ɛfa yɛ mu nsie nsɛm a yɛman ɛbɔ yɛamaneɛ ne adɔfoɔ binom so yi asotire na yɛbaayɛ no so no in fact boɔ na ɔmo keka no ɛwɔ soro ebi ɛyɛ 150 million ebi ɛyɛ 45 ebi ɛyɛ 900 enti ne nyinaa mu no ɛnɛ me man ɛne me matena nkonnwafoɔ yɛama ɔmo ɔda sɛ sese no sɛ sika no ɔmo mfa nto hɔ until sɛ MCE bɛba aba bɛkyerɛ yɛn mu ansana sɛ tɔ akoma mu a yamanananom ama kwan atoa so ɛnyɛ saa deɛ a sese no ɔmo mfa sɛ sika no a ɔmo twa no ato hɔ no ɛnto hɔ na deɛ ntina na assembly sɛ ɔgye ɛyɛ 45 million ne 150 million so ɔde hyɛ bi wo na akɔsie no ɔmo sɛ ɛka ɔmo mmra ɛho a ɔmo de boa assembly no but ni nyina mu no na nkese nko munya nkyiremu ema nananom na wanya nkyiremu sese dia mo ho kyeremu no mo pass asene dia motimi aba be so nananom kotodwumu dia na sese no esese omutimi di nkyiremu eba be kyere ma ye man eti ase enti nana hema nana ya adanse pudu a wotoso mienu eye na hema ewo odumase na nana trankonya nsase so ye wo Sunyana West abaton pesua so obuno mantem no mo ene ye tese oni enua bema ochia me nimu a o Sompa 98.9 FM edi nkoma wo chese assembly no enkosi so modin nchiremu beba ye ntia obidi hiewu na okọ assembly hono mo ekopen krata akwa akosi a omoje ne 9 million 900 Ghana cedis ye en allocation paper so no omoje bi 45 million 4,500 Ghana cedis no enkosi so modin nchiremu Ibrahim for an impedimful work room on no Yadion Bema Quine, I'm assembly na Tusana Moni Biu. And Asante Maura, ewo ni fia, Buwana se, Yura, Steven, Asamwabuatin, Uni, Menshafika na Ayefepa. Ningrano, Aya Bokons and Samoa, Kahubima, a Japadie, any Accra who do pee, at the Nanum, Ewan Sedo. Na Yura, Assam, and se, Sans and Seminano, Abedunanim. Na Waton Safra for Num Yunina, se, Omumhe. Na omumra na on trase na omon ka asam ne mfanto ba bia e wo se de asam no eto na ena no pa ye Roma hina dubu a che ne Steven asam aboaten edin komo e ma won nsam pi eto nanim because me buy the news of the community disturbance are traced to chieftaincy issues. He has welcomed the Asante intervention in the local conflicts. Nti kwa obono de di kan mi de na se ma o mu no se na de bia me kan because ntokwa no ne anu se no akoso ache nti de bi o ko mo so nti o bia o ti bia o mu so bi ka se ma o na se bi nti mi enye no yi me ko am nye ma ne yi me ye ho adwuma kaka na me de ma mpenfo o mantani eni e dia ko cabinet na yi na ye bi nkomo di na ko se ye na ne ade no politicians ya na yantiaje ehubia ya be di bet yantiaje ehubia ebi wa ya ni se se ni decent minimum se bet unya be politician wo ya na obi show emini onim so de na wo no se e wo di akoma pa na yi se de nju ka se no kwa wa fresh bet bi a wo ko na akose ana wo nto ni ko ba na eduma nti ya no ya ni yi ho fi MDP bi a wo ye DC ya na MC ya na region ni sanum so e ba ho ko di ja mana na no omo traditional councils, or regional councils, or regional house of chiefs, or national house of chiefs. We now know judicial committees, and another actually up a catch of our more active Marassi, about 70% of community disturbances are traced to chieftaincy issues. He has welcomed the Asante so I was saying of about person mantemane and entity about some FM and some Jeffa Pronto say about a commission and penning for a coye, because Bruni can say balloting near
election na eba so no abato nkrata obeda first year ne obeda second year ne obeda ase ho ne nyina omokoye ho adwuma ne ate se ewura no no a wo mo pe MP die by election mu no ba ko asifom eye hwan ya ye ne Eric na ninkomo Eric Majoy mejo so libia boga na ho ye na me krokra ho de ho yen sha se mfam free ballot no nti hwan na ebeda number 1 hwan na eda second hwan na eda third hwan na eda fourth hwan na eda fifth bobo so kire da so libia boga na so we kan editi gana ya de ne ya kan so ni ti mu e wa asan no electoral commission omo enke iti se mu no eni ada ana omo hwe ya omo ebe file of nomination no omo di nyina eti ebe wie no mu wie ballot na omo eye no owura sa tutu a omo ujine mo eke yanko abanye ni no enti a ono iti entity afano ono ana hwe ballot ni mu a ono ihiri edi kan so ande ma ne a yedi ene esefenu Dennis Enyanam ya ono ehe eniti na ojine mo ebe ama the Liberal Party of Ghana LPG ono enso ehe etosu yinu sanfu no ya Jason James Gachi Jason ono so ehe enso etosu yinu sana ade a efi enu eba na nipa mako enan ana na omo ahe afile omo nomination according to mame a yefre no eye Christabel Okanya ono asen no tan one electoral officer no ni di nkomotu ma nkofo nan ana mi yi emiti na baako ekofo independent and bi ene eye mame abedu agata abedu ono ene yi emiti ese no obe ni emiti ade independent candidate no enanoka omo ewo hono mu ana omo no enano ode ekoko pin omo officer okacho omo ese ono ne kan ni mu no ofaboa ne ka tinti no ye ma no din ene agata abedu ono ehe senka ojire mu ade independent candidate no ahe nti eki ata nti sa bi obo na ka no ya ade ata ko fu ya ni politics no ya na Stephanie Denny enyanam etofu no ana Jason James Gachi question enso atofu no ka tapete Engineer just say MPP at the number 1 LPG Obano Eda number 2 and NDC James Gachi question Ejaninti by election eba so one also Eda number 3 Engineer just say independent in there or na yes on the dream ballot paper no to be ana sabe pepe no mo kan o mo tu ma tani o ti eyi ifo na fitri enkemo no eno ebe bo mo mo nchiche mi bi ebe tia e kama tenka o twen kaka e ma enye no ibi ye bia anka abato men ke be hu se ono na nka beda ate fra da the fourth position no no eno se o yi ifo na afitri no omo ebe he no mo yi no e ti ni mo mo nsa ano mo yi emi tia aso no by election no omo ehe se tu ahin e ti ahin ko be to aba mo na ye be ni da ko e to no ene wo mra so de gemi e ma aso no ahanam Eric omoye ballot ni wie ansa na independent ni ne be ka tro mo se won ko bi wa na se omo be ballot na no ka tro ballot no mo ye enu ada anle enki yi o ma fi e se e ko ballot ni mo yi ansa na obeka enu a Wednesday ni ya enu nku ana mo ye ballot ni le ana omo ehe enena o na me he eko kupi mo office o ka se on na on contest bi entiende ana o kan mo ye ballot ni Eric Edasi and the acconing change. I say no by election now, a person one of my ballots in the MPP and a better number 1. LPG Kofia Palu party no Obano Denekono one and a better number 2 and a NDC a better a number 3 independent candidate no Obemono and THS omo a year ballot in here and I no pay or the kata akoma bato komisan and planning for sega a kurase maka esomwe nyadi obekubiu obusana kese we a year by election as in no for nsem ne yanti asufri poyemantemu nyade a emu odekora na yen kasa bebre no yen nua bema kwabra nya akọ na boya mane de free epoye mantam no mu kwabra rade asomdwe nka ho enka asomdwe nua bema na pom te sen ya nyame na adom eye enkra wato ye de mu osepa o kire mu kire ye ne me nua we de eye arehosem na esie ewo esuboy no ewo epoye mantam hanu odi fi suhum de ko eye kumase kwantempon eso na ensem ne nyina no ene se eye ehyen a eye tanka no no eso eye bitumen
yɛbɛka sɛ koota a yɛde yɛ ɛkwan ebi ɛna na ɛso ɛyɛ tanka yi ɛna na ɔde n'ani akyerɛ mu de fi nkran a ɔde n'ani akyerɛ mu wɔ suhum ɛne ne mpɔtam ne baabi ɔkɔ no deɛ ne yɛ sɛ da anim ne mu na n'ani kyerɛ suhum ɛne ne mpɔtam na ɛberɛ a ɔkɔ no obi nim adeko pɔten a ɛsiiɛ ɛna egya etimi ɛtɔ mu na egya tɔ mu no ɛna mono mu hɔ a no ɛyɛ tipa truck bi a na edi n'anim no ɔde ɛkɔhwee mu ɛno nti ɛna mono mu hɔ a pɛ ɛna egya etimi ɛtɔ mu a saa berɛ a me no ɛkasa no deɛ ɔyɛ na ɛde aba no nyɛ asɛm ketewa na mate a na ɔno ɛte ɛyɛ tanka no ɛno ɛso ɛyɛ koota no mu no na wada ɛna ansa na asɛm no ɛsiiɛ ɛno nti no wɔahyɛ da antumi anya ahoboa wɔ berɛ a na mpo no ɛyɛ egya no ɛtɔ mu na mpanyinfoɔ ɛyɛ ɔmo adwene sɛ mpo no ɔmo pra yɛ bibi atumi da fa nwotɔ no deɛ me no ɛkasɛfo fie anto ata na adwara aba mo wahye dwere bɛɛ a me no ɛkasɛ akɔkɔyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa ɛwɔ ɛyɛ ekura fɛ ne sɛ asubɔi ɛno ɛwɔ akra Kumase kwantempɔn no so ɛno ɛbɛn suhum na saa bere a me no ɛkasɛ no adrabafoɔ mmienu a na ne ɔte ɛyɛ koota hyɛn no mu ɛne mpo no tipa truck hyɛn no mu no ɔmo nso ɔmapira epire mu ɔden a saa bere a me no ɛkasɛ dɛ ɔmo akɔpie mu ɛwɔ nsɛmɔm aban ayaresabea a dɔktafoɔ etimi ɛhwɛ wɔn na mate nso a wahyɛ dwere bɛn no ɔno nso de no akɔpie mu ɛwɔ nsɛmɔm aban ayaresabea mɔkyere a saa bere a me no ɛkasɛ na polisifoɔ akyire mu a ɔmo yɛ nhwɛmu kɛseɛ paa ɛtumi de afa ho adeko pɔtea nam so a ɛhyɛn a ɛkita so koota na mpo no ɛkɔ ne gya tumi ɛtɔ mu na akɔfo yɛ ne wei ɛtumi ɛde aba na adeɛ baako a ɛwɔ mu no ɛne sɛ adehyɛ bi a na mo bɛ mpɔtam a na mo twetwe nkɔmɔ no ɛkyɛ mu sɛ ɛhyɛn a na so ɛyɛ koota no ne kura nie na edemeka yie papapapapa ɛno nti ɔmo kɔpɔ na mo tete kwan no ho na ɔmo akasa na ɔmo bisa sɛ na ɛhyɛn a ɛso bibi ɛsɛyi ɛna edi meka ɛsɛ no nti ɛberɛ a mote sɛ akɔkɔnya akwanhyia no bebree na ɔmo ɛte kwan ho ɔmo hu sɛ ɛhyɛn no bɛtwa mu no ɔmo kyerɛ mu a anyɛ ɔmo nwanwa na ɛyɛ nwanwa nso sɛ ɛhyɛn a ɛso koota no ɛbɛtumi akɔ mmirika tɛntɛ ɛsɛyi na ade baako a abɛpie mu no sɛ ɛberɛ a na gya yɛdi abobo ɛwɔ subɔi na mpo akwanhyia ɛsi no ekuro bi a bɛn hɔ ɛfɛ hɔ sɛ teacher mante nso me no ka sɛ akwanhyia bi nso asi wɔ hɔnom ɛno nso ɛni enyan paa me no ka sɛ nipa apirapira wɔ mu a ɛyɛ dɛ ɔmo akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ suhum aban ayaresabea ɛno nso ɛyɛ dɔktafoɔ ɛhwɛ ɔmo ɛno nso nti a ɛsa kan n'akyɛ mu sɛ ɛyɛ hyɛn a na ɛno nso ɛso nnuane ɛna ɛno nso ɛtumi akɔkɔnya akwanhyia a saa abram no ɛkasɛ no nipa bi a titititi mu no ɔmo apirapira anigye sɛm a ɛwɔ mu ne sɛ obia ɛnto ayanom ɛwɔ nseɛ do ne mmom ɔmo apirapira a saa abram no kasɛ no yɛde ɔmo akɔpie mu ɛwɔ suhum aban ayaresabea a ɔmo nso adɔktafoɔ ɛtumi hwɛ mu ne nti bɛpie mu ɛwɔ puye ɛmantam ha deɛ akwanhyia ahorow mmienu a asi ɛwɔ mmea ahorow a bɛnbɛn ho ɛsobɔi ɛne tikya mante no ɛna me no kasa de ho amanneɛbɔ atumi abɛsom atiefoɔ mo ɛne adwuma kwabra nyako Tia yɛnto akaseɛ no soma mo no yɛmfa mo nkɔ atɔyɛ mantam no mu ɛyɛ sekunde ɛne ne takorade abɔnten so na sɛ yɛtiefoɔ pa a twere ampo nyankrompɔn ba sɛ yɛadɔm hata mu no nkumakyi ahyira ma bɛka hyɛ ne nso abɛ bosome mmienu nie ɛna Ghana nnwomtiri bi a yɛfrɛ no sɛ nhyiraba kodwo kɔɔto jeli noɔ sɛ wamfa obuo ɛne anidie ama mpanimfoɔ a ɛwɔ sekunde ne ne takorade abɔnten so ɛma ɔmo jeli no kɔda mu bɛɛ bosome ne nna kakra nom ne adeade a Secondary Central Prison ɔkɔdaeɛ na busua wakɔ akɔda mu awie ɛma agya na lɔyafoɔ atwitwa de agye na aberante no nyɛ ne tire didum ɛna na ɔpɛ yɛ da sɔre yɛ a na yɛtete yɛ ne sɛ nhyiraba kodwo sɛ kɔ Secondary Central Prison hɔ no mu bio wɔkɔ akɔyɛ dɛ a wɔsɛ mmerɛ a ɔyɛ nneɛma ho nsɛm a kɔɔto jeli no a ɔkɔda mu bɛɛ bosome ɛne kakra no ɔkɔtoo nipa bi ɛwɔ Secondary Central Prison hɔ no mu a adeɛ a na ɛde ɔmo akɔ akɔpie prison hɔ no no na nyɛ asɛm biaa obi hɔ nom bi a yɛbɔ ne ka sika no wanya ntua nti na wɔda mu obi hɔ so so nhyɛ da nyɛ asɛm biaa ɛyɛ sika bi a ɛwɔ sɛ wɔtete de firi hɔ nom nti ɛnɛ ɔde n'ani kyerɛ Secondary Central Prison hɔ nom a nipa maako 12 prison for 12 ɛna ɔkɔtua sika a ɛnɛ yɛyi wu nom nhyiraba kodwo ɛde nsɛm sɛ ɛtu yɛ anim. When I come out from secondary prisons, I also make sure they also come out. At least, not all of them, but this particular one, these 12 people, there was a promise that I'll make sure they will come out. And I thank God so much that, I'm witnessing this
today. I mean, myself. I knew I can do this. But then, you know, sometimes you can do a promise. But when you go out there, your mind can change. But I said to myself, no, I have to do this. So, I mean, it's for our glory and it's for our victory. Abusianti Ghana nyumtuni inshiraba kwejo enene oko secondary central prison. A prison for mako 12 emro no nyumtuni no ye jeli no e wo takra dia bonte so oko da mu no e joni omo koda dan mu e na oni omo etete ho no mo nkran hye ne nkomo mo ne die o so omo bose so oko a obeka wunum no aba be yi omo nene wodi ne bo hye so no na sa prison for 12 year e no kotu esika ye ja wunum no omo so so mo de nsem say 2 year nim 30 million and I don't have money to pay. So they sentenced me to come and work for hard labor for 14 months for secondary prison. And I come. The time I come, even this man, Shiraba Kojo, come there to come and spend 2 weeks for there. But that 2 weeks, when you see how you are suffering for there, and the man say is able to help us. So the man come out, and today's 15th, the man has come to do everything for us. So we thank him, and the people also they are outside. May God bless them to come and help us. For prison, we are suffering a lot. Government is paying us 1 cedi 50 peso, 1 cedi 80 peso per day. It doesn't reach anything. So we beg. I was going to weigh a prison for Nibia, no mutiri ye nipa mako 12 ne mubako and a na ocheche ninse mutre say the beer that 1 cedi 80 pesos or makoma eso day it omoto no de na je say e nyamia and na omani da ne nimwa yakopon enam Ghana nyumtuni inshiraba kojuso ne omo enyo mutre didimu no na owura Jafat Makama Ayele and oni enuanom Sompa 98.9 edin komo na we did a juma ewo International Organization for Migration and say ebraso says I hwehwe nim su ni ban Ghana force ijaye say ye hunu bodam ni pe e den say chechire so hweku hwe do aye ho na e ka kansam gunu ho say ya na o say su ni ban no emo akora. We want to avoid stigmatizing these people. That is number one thing we're encouraging people to do, not to stigmatize people, because by the time we start stigmatizing mental health concerns, it's compounded, it make the problem get worse. So we want to accept these people and support them. And also, mental health conditions are treatable. They are manageable. There are some that you can be managed over a particular time. There are some that can be treated. So the more we want society, we want community, we want family members to see people with mental health challenges as still our brothers and sisters, and these people require support. We Ura Jafat Makama Ayele ona yeteninken. Here I said my Universal Natural Clinic or some country says say yintini dumpemu so dumpino say tutuo say dwawo ahun tutuo pa na tewso for ne echere Universal Natural Clinic na yenhwe wo e ba ne stroke so a ye expert ho pa ye no yenkosa stroke yade ma onsa nkochia yenkosa stroke yade ma nante ho nkoye de ma yenkosa stroke yade e ma kasakra ho be de ma wo obesa si udada mu bio na wokra wa ye fekra chen kane no we Universal Natural Clinic wansam ne ye kade kire wo no sciatica nyina dompe intini de ebusuya enko bebia open massage papa bi so a ye beye ediama no danchane a malaria, typhoid, hepatitis B, ni C ni D, and na stomach ulcer, and yefu yadie bia, odu ni chiro hono ye bebo pa. Ye wo atonsu S-line, ye bebu nsum hono mo freyen 02001 02001582720015827 na yenyoso African Origin Travels and Sports Tourism say enkancha say African Cup of Nations in under 23 de no e baso e wo Morocco abontes woni je ho so pese okubi akwantu de masa eyo ebie wani pa na emaniema koye e de ma anu ti woni je ho so pese okubi a Bora African Origin Travels and Sports Tourism matra ye bia na ne mpedimfo enkodi enkomo e 5000 Ghana cedis visa fee accommodation room edupra obefro ka udu Morocco abonten so obetene mu e de akohwe ball no na de akohwe wani so ade nyina na eka ho eno echo mo si June yi e de kosi July wo mo enya deal bia wo mo de amanfo eko France wo mo de bi ko Germany wo mo de bi ko Italy wo mo de bi eko Spain e de bi eko UK London asem ne ye ka ne sa no
no June yi e de kosi July abusua woni je ho a omo Jefferson Anamao no ma je omusika omo Jefferson Anamao wa no mo eje omusika woni je ho a ihe ne so okuta passport we ehhehye tinye mini passport afina me ko passport sembia from CC a 0544 322 112 0544 322 112 and at 0544 34 7002 0544 34 7002 and at 3A Heba capsule so yeah can for the amount 3A Herbal Center for the Diabetes so medical catchers the Food and Drugs Authority na dia tum koko no de tie bia eja usisi ya de etoda mo ani so ayetum won se de hu niam papa bia etama oyam timu a koko 3A cool capsules nunum bintia etina osuso koko so no e be hyiase etuase e dia ma yeso so ye koko aduro no ye gentria enkofa oyam bia ni obetuma no makwa adwuma obetuma nom de ye bibia anwumre na yeso akwa yi ne ma no de egu abonten medical catchers Food and Drugs Authority age e dia tum odo de che Colinac Danny Herbal Missy Herbal ni apedankia obenye bi atofre 0546 10 7107 0546 107107 mienfa announcement we in chatwo na yen sorema kufuri na pamfo emetwa so sompa yemra ntene baako epe baby diniti ato yenya bi wo ye pesingiri room self container obenya ne toilet ye obenya ne bafu obenya ne kitchen kakra de ahyemu onya bi wo soame new soame anomanje empatasie takwa mekru akoko space abrepono a nani ebeje ho pa ntimesro efiru aforo monye adom yemrante ni bi pe baby de omuti ato frɛ number ICC 0247932324 0247932324 mamfa ye nyankopɔ ya adom a memeda ebei na meami nua pani Mr. John Jesse Sapon abusia odi enfie edusia bienu 62 years edene tumpam ewo Asante Jamase Asante Jamase mamponkwan yi so yedene tumpam memenda ebeya itodon for ya adoma echinefie ene na dechie memenda na menua pani John Jesse Sapon yedene tumpam ewo Jamase na yakra na chi kra eja ono anko beba na me yi ba ye yesu so akwa ye nkoja nti eto nsafra santama ne Ghana man se ja mo besua bia na adekesi ato mene mabusua ni no mababa ye na ye e free honomo me sorry ama kofuri na pamfo asum bamna yenkwai me de ya bo ama libia boga nyumre me ne nana kwabena kese